see oh and ne ya baba ne ba ne so kokora kan so ne ba ne nyina and say program ya moye no kwasem yetie ne yehwe Akoma FM 87.9 Kumasi enti awafo bi anko mo ntamo tete na mo kan wo no mo ebo mu no ye pesesa enye obi ya na wo kan asem kwa wotie dabi chichiri kabia emfa enti wo mu amotumi siesie wo ntame le wo tesa awafo ye bre wo no hampa na wo ma hihye ne sabo nsai enye easy foundation omo onya mo kase obeye mo kase sa akopim se mo beye kase amen Akoma FM 87.9 Kumasi amen bra mo te akoma chede Valentine Day party no a mu se da bi wose ekokoye we ade ye motivate Mako yehwe ojumadi a wodi ya krom ha stations bebre na dibie by yetenachiri hwa enkose de wodi ne kɔ no bi wo hɔ a omo enka asɛm no nwie no na fe san de awaregya ye kra na asan ba eti adofo bi omo nipa mi no mo outside abi bi nti omo pese de omo din betudwa ɛna omo tena ase na omo dwen sɛ de Mako sidi ne dwuma no edamu sronko enti no da ya adofo da no yemfa akyɛde we emra adofo a Mako utimi eka da bia oka wo mubomu no na ontiti wo mu no yemfa mra ne yemfa emetai ne dwumadi na chi to omo de ba beto we ku mpanifo animu a unbreakable Evrino eka ho bi Ma Evelyn eka ho bi mebra Mike eka ho bi na Alex eka ho bi na netufo eka ho bi to omo de beto mpanifo animu no agya yenso ye de beto mu animu no amoma ye kwan sɛ yemra na yemfa akyɛde no emra no eno antina ene awie mu hu ye wa ha ene se no mo so na aba bedru nti mo ye nhira so mo se mo ye nhira no kwasem abuso wo no ade sam na mo catch Friends Foundation Nyakopɔn to mo kwandam ani de mo ye bia enye nkoso ne nkoso antre no mo ndwene ye ho saa no mo nwene mo ho saa enti mo kyɛde no eni me patro mo mpagya mo na omo mfa enhye mo nsam enye we nko a onya kopu wo nko a David tra me kasa de Friends Foundation aye na bro me so no eye emienu awafo mienu mu a Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi Friends Foundation enti ya say sawo wo problem a me fa ntena fie so wo mo do on problem ba na solve ma wo mo ye suti e kotna no wo akyade a wo mo enya ai nyankronkon allocate wo mo I will locate you more baby or more Friends Foundation and who and why you way and the amma one more. Afimo, hey, Mosha Hall. They say what don't also say Jama. Easy, as I said, as Auntie Achimia. I just yeah, then Yamia say, I mean, Chadi and Yamia dom, ye can't summon every year no. Bema Fanikunu, Neyure, Ama or Yure so a Fanikunu, and Tia. Aye dwuma ama awafo yi esan etia womo ebo wombra na womo hwe wonom emakama na ene ye fremu anya bone Friends Foundation organizer eye Alex Echampo wa hene na fe yenua ba Evelyn the Unbreakable womo se samo ba ye na ye kan ye na mo ye sutietie ye na mokɔ twa aware ne sunti no Akoma FM 87.9 Kumasi womo ekra womo sma chede hampai womo ede mamo nyame enkoso a na omama aware no entintim womo hampai kama na mode amma womo na mo twitwa pictures no kama edesu na mo wa ye fekora de Akoma FM 87.9 Kumasi ya wedding yi fufuro ai enti Akoma 87.9 FM Friends Foundation hampa ya womo ahihye ne fefe na yade ma womo a omode woma semba haka woma wade bomu ne woma san akọ ware bie mo no omo akyede eno no